so be twe no bonana barima bi di de twadi ampon e de enne na wotwi busumi afe no de kwa wie pa hyene nso me pentem da betia so mpanyisi apentem ne nyantem ne nam de opeye wanya do nya ayeso ampe driver ni men loading kan kire onua driver se mi ko hwe o magu abasesi a omunya ne ma omuye nipa afe mu ne nyina de nyame de badom no wode atom nya da krope e na wode beyi sanse mpanyisi se ofiti prekope pose a moja na eba ene ya wotia se hwe ya wofa so ansa na wo ma didi na obeja mofra na wisia ni nyanka hyene nso se ba bibia ye kwa kwaji yenie edom abochenku bia ne anwene huhu se covid-19 yade ne bae enko okora ne be hyene nso ye hye next month na ye anwene huhu se si yetrase wa asubiem no kurem odom na afe ne kwa akoro beto ya twedi amponkwa me oni nim de wahyehyɛ ya wode be mawo maye mpripi na afe no ye nyina ye mfa ni gie odo koroye na ye mfa ntwa na sudwiem na megidi ye se afi we be nkuri bia ma me no wie na nkopon hwa na mo bibia aso afinish pa na hyane nso se sadwe na anya adwuma ni padua no epre eduru biri we ya 4194 no sister ni o London akronfo no matia sikurum nti sabi so furu kuro kitu mu ba kurum na kuro kasie ma be digade akwa mo ani na ho na obi anya wo ba ga ma woni antitu emu se wa wuti kuro kasie mu so no susu ayo ho ba ma bebreba yebo wo ne ba wei ene mafuti se ma me de ma wonne ene na awotwe ni bosumi awi na yama yani na ho ni yankonsuri me da obi bia ase ni mo bibia asoso afi shapa me din ene barema be di de wa me di ayasiko